ɛyɛ credible a ɔmo bɔ league a, league no yɛ credible a, yɛbɛnya this instance ɛwɔ mu. Ah, báyà náà wò ká wọn nsɛm si. Dabi, no country bie no wɔ wiase ɔmo bɔ football a ɛyɛ professional league a ɛyɛ credible a, Kwame, saa issue wo bɛsi ɛwɔ wiase mu sisi a yɛkasa yi. No country, bɔbi di ma mi tie, country bie ni hɔ, Kwame, ɔmo a yɛsua ɔmo no, wokɔ aburokyire a, ɔmo a yɛsua ɔmo no, Europe ebi si wɔ hɔ. Wokɔ Spain, Germany, England ɛne ɛyɛ other countries, Kwame, adeɛ wɔ ebi si wɔ hɔ dabi. Woba yɛn Africa ha se ya, yɛmfa ne sɛ aha no mmom ananka mpo no yɛne ɔmo bɛn. Kwame, kɔ Mauritius, Mauritania, Egypt, Ethiopia, I mean Comoros, Seychelles, Egypt, Morocco, Tunisia, Tunisia, Algeria, Ivory Coast, Algeria, Kwame, Nsi. yɛbɔ league wie a, saa nneɛma wɔ wote bi. Ebi a Africa yɛn follow mpo. Yɛn follow ɔmo nti na Kwame. yɛn ti saa nneɛma no. Wonte bi. Yes, issues wɔ baabi a, but not to this extent. Si yɛ bɔ league, Kwame, aka last match a mi abɔ game na wie, issue aba ne yɛtumi de issue no ato hɔ si yɛn kɔ bɔ ɛyɛ the last game no enwie ne yɛn hu how our matches ni bɛkɔ ansa na yɛde verdict, yɛde issue na ɛwɔ hɔ no, yɛakɔdi asɛm no ɛde, I mean, results aba abɔnten. Kwame, how on earth ana adeɛ wei ɔsɛ si how? Nti Kwame, sɛ ne woyɛ obi na sɛ wote akyire na sɛ yɛkasa na wɔka kyerɛ sɛ ɛnɛ yɛmpɛ sɛ Ghana league ni bɛkɔ so a, then ɛwɔ sɛ wo nankasa wosi wo tiri ase na w'ani ewu ɛwɔ wo tirim, because countries a wɔtwe ɛho ahyia ɛwɔ Africa ne aburokyire, Europe nyinaa no, Kwame, wonti bi da. Adeɛ a ɛsi wɔ Ghana football mu, wonti bi da. Ade Wọ́n sɛ mo nti pɛ verdict ɛ aba sɛ mo ha ne sɛ. Kwame, verdict na yɛpɛ no, ɛnyɛ afei na wɔde saa verdict wei ɛbɛba na yɛabɔ league awie. Wonim sɛ asase yɛbɔ wie no na official yɛnya, I mean, top league no, yɛnya official table, yɛnya table. Ɔna sɛ ɛnɛ waa na waa wobɛtumi ayɛ wɔ. Kwame, wan wan? Because ɔmo sɛ ɔmo bɔ first half no yɛ na mi yɛ mi Kwame, table. Fasa ama yɛnya nya official league table after sɛ yɛabɔ match awie, yɛabɔ league awie na, Kwame, official table no yɛnya nyaeɛ. Ɛne yɛ twɛn verdict no. So it tells you sɛ tẹ́mi bɛka kyerɛ sɛ yɛn plan wɔ ha ne abɔ league. Dɛbi, ɔmo kɔ congress ansa. Ɔmo yɛ dɛ. Congress ɔmo Ghana. Ansa ɔmo de league table na ba Na abɔnten. Kwame, ɔmo Ghana adeɛ official yi this year congress start relegation. Yabɔ league awie no, gye sɛ yɛkɔ congress ansa na yɛde league aba abɔnten, league table aba abɔnten. Bia ɛkɔ congress. Ansa na yɛde league table aba abɔnten. Sɛ obi anwe o, on the congress obi anwe. Oh, for that there, but deɛ mi ka ne sɛ wo se ɔsi yɛ nti wotu ɔno nim sɛ tere wonim Minim official minim. Ɛ kan wa sɛm. Kɛt ne na efi. Sɛ ɔmo nkɔ congress ansa na ɔmo abɛka kyerɛ sɛ Gold Stars agye league. Saa na ɔmo yɛ no. Yóò ma te. Legally, sanity. Saa na ɔmo yɛ. Yóò ma te. Rules and regulations, sanity. So ɛfɛ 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 ɛyi pie. Madiba, even that o de, even that ɔmo nya nkɔ congress ni mpo a, anka at least yɛbɛtumi anya proper, I mean, table, league log ɛda hɔ. Ba ɛnɛ yi yɛabɔ wie ba, yɛnim ne yɛabɔ match na ne yɛnim. Sɛ sɛ aba. Afe na aba na Ah, Kwame, wo da aba. bɛn ana Better wɔde late fii than a never. woba wiase wɔte sɛ yɛabɔ league match wɔ baabi ɛwɔ countries a mebobɔ odin sɛ wɔbɛkɔ Germany, England, ɔsɛ wokɔ Italy, flash, wokɔ flash Spain. kɔ de ana wohu. Kwame, the Africa ha, Cote d'Ivoire, Morocco, Ethiopia, Rwanda, Kwame, mention them si abɔ league awie na wonim deɛ, I mean, league table wonim ha wɔteɛ wate bi da ɛgye Ghana. Nti nei sɛ yɛbɛtena ha ne yɛka sɛ yɛ game no yɛn plan a, Kwame, monte aseɛ, yɛbɛtena ne yɛka kyerɛ mo sɛ ɛyɛ Christmas gala every year, template ɛda hɔ, ɛduru so a ne yɛafrɛfrɛ ame clubs na ɔma bɛbɔ na ɔmo kɔ na ne wi ne year next season ne yɛasan frɛ wɔn mo na ɔma bɛbɔ na Ghana ɔmo kɔ. Premier League ni yɛ Xmas gala. Na nyɛ Xmas gala, ɛyɛ Christmas gala. Ah, ɛyɛ Christmas gala nti wɔbɔ na mo a wɔntumi anqualify no na owie a na mo kɔ na afei no ɔmo a ɔmo anya akonnwa amɛ participate bi no na season na ɔmo abɛhyɛ mu. Saa nea ɛyɛ wɔ ha nti de biara no akwanti obi awu na wode obi adi adeɛ no de bia ne yɛ postpone kɔ, de bia ne yɛ postpone kɔ. Nti this season issues a yɛrekɛn, Kwame, next season yɛbɛsa abɛtena ha ne yɛ sɛ ɛka the same old story, biribi ansesa. Ghana Premier League. Ane Ɛte sɛ Xmas gala. Christmas gala yɛbɔ na yɛwie na yɛwie yɛyi yɛdi yɛ ne yɛyi wa wanya adeɛ no na wɔkɔ akyire na next season yɛde obi abɛhyɛ mu next season. Nti akɔyɛ te sɛ nka wa a wɔbɛko ntɔkwa no ne apamo ne apɛ obi foforɔ de na abɛhyɛ mu. Nti Division One fɔ na ɔmo ba na abɔ curtain raiser. Yes, tí ɔmo ba abɛhyɛ mu a replace, I mean, ɔmo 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 akɔ ntɔkwa no ana ɔmo anya adeɛ. Ɔmo anya adeɛ na ɔmo kɔ no saa na ayɛ. Nti next season yɛbɛsa abɛtena ha na the same old story akwame yɛka a yɛni abɛ ɛkɔ ho ntintini no, yɛabasa abɛka ne yɛabɛ discuss the same old story. It's because we don't plan. It's because a template da hɔ, nea yɛyɛ no, ɛno ara na yɛyɛ. Kwame, if truly we plan as a country in terms of football and a professional league ɛbɔ no ɔha se a, Kwame, debi ɛni kwasi edu mpɛmpɛnso wei. Kwame, sisi a mene otu esi ɛbɛyɛ real paa na league a ɛbɔ yɛ, Kwame, nti no mfasoɔ bɛn paa na ɛbaa so? Ɛbaa league a yɛabɔ awie yi paa so. Sɛsɛn mente wase. Good. League na yɛabɔ awie no, mfasoɔ ama so? Ah, aside sɛ yɛnya obi sɛ wagye, yɛnya bɛbɛ Bibiani Gold Stars sɛ da so sɛ wagye Ghana Premier League no, ɛdeɛ bio? Ah, wode ɛdeɛ bio? Me sɛ me question. Yɛ teams ne kɔbɔ Africa. Teams bɛyɛ. Teams. Teams bɛyɛ Bibiani Gold Stars. Sɛ Gold Stars ɛne wɔ deɛ Africa ɔbɛwin ɛne FA deɛ Cup. ɔbɛwin FA Cup bɛkɔ Africa. FA Cup no koraa, I think sɛ ɛyɛ ɛyi kakra, ɛyɛ valley like ɛno deɛ. Ɛnumonyam wɔm kyɛn league no. Ah, oh yes, FA Cup no, ah, Na me credit FA Cup na kyɛ Premier League no. Kwame, FA Cup no, me credit na kyɛ Premier League no. Ɛnumonyam wɔ FA Cup. Oh yes, this season, Kwame, sɛ me boa a, yɛhwɛ FA Cup right from onset ɛne baabi abɛduru yi ɛne league ni baabi ɛstart yɛ yɛabɔ yɛ aba abɛduru yi, yɛn value ni mmienu, yɛn wu ani mmienu ne yɛhwɛ deɛ ɛyɛ genuine, I mean, trophy a yɛbɔ for saa ne mmienu, yɛhwɛ deɛ ɛyɛ genuine a yɛbɔ for. Sɛ me boa a, yɛn start from day one ɛbɛpem sɛ yi, FA Cup ne Ghana Premier League no. Zuba. Kwame, me se FA Cup no ɛne Ghana Premier League ne mmienu, si yɛ start from day one a, ne mmienu deɛ he na wo bɛ value ne sisi yɛ? Ɛnyɛ deɛ ɛyɛ kɛseɛ o. Ɛtiɛfoɔ sɛ nyɛ deɛ ɛyɛ kɛseɛ. Mɛfa Premiership no. Wobɛ in what context? Ɛn deɛ wotumi sa me sɛ in what context? Ɛɛ, meme deɛ meme pɛ no. Kwame. Ɛna wafa Premier League no. Me na woka sɛ Premier League ne te sɛ Xmas gala. Ane. Afei wo sɛ awia bɛka sɛ wo value FA Cup no more than the this Premier season League. Yes, this season, because FA Cup na how ɔmo si fa arrange ne yɛabɔ from day one abɛpem saa mmerɛ yi ɛne deɛ ɛnɛ yi, wohwɛ nea Premier League ne yɛbɔ no a, Kwame, sɛ meboa, ka kyerɛ me sɛ meboa, meboa, ka kyerɛ me sɛ meboa. Obi koraa se Kenya league ne yɛ far better, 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 better than. Ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ Onyame nokorɛ, ka ba kyerɛ me sɛ Junior. ɛnyɛ nokorɛ. Ɔsi ti na players dwane kɔ. Anase yɛ players ne bi ɔmbɛkɔ. Ɔse Kenya league is even far, far better than Ghana league o. That's why Ghanaian players go there to play. Kwame, sisi a no Ghana Premier League, ɛdeɛn na ɛyɛ akɔnɔ wɔ mu sisi a ɔkɔn bɛdɔ sɛ ɔnya ɔbɛbɔ Ghana Premier League? Sisi a yɛkasa yi mprempren, ɛdeɛn na akɔnɔ wɔ mu a ɛhyɛ wo sɛ a match aduru, ɛyɛ match day, wode ahokeka, anigyeɛ, tonton sansan ne momome ɛkɔhwɛ bɔɔl no? Sisi a yɛkasa yi, anigyeɛ bɛn na ɛwɔ mu sisi yɛ? Why don't we cherish our own? Yɛ deɛ na yɛwɔ no, yɛmɛ yɛn ni nsɔ ne yɛnyɛ ne yie, yɛmfa ahokeka nwura mu. Kwame, you see the word "cherish". Ah. Na ɔmo na ɔmo da no, do they cherish this game? Ɔmo na ɔmo da no, do they cherish this game? Nkosi da bɛyi. You see, Kwame, de bia meka sɛ ɔmo na ɔmo da no, Kwame, nyɛ sɛ ɔmo nim adeɛ o, they know better, but sɛbi sɛbi, Kwame, sɛ nyɛ adwembɔne a, you see, a league a yɛbɔ, Kwame, from day one bɛpem ha, sponsorship ni mu o, ɛno kora no, at least clubs na ate aseɛ ɔmo bɔ. But Kwame, club no bɔ no de bia ne nya issues, incident ɛkɔ so wɔ various centers. Kwame, ɛdeɛn na wo a woyɛ panyin a woda ano no woyɛ afa no ho ama at least saa nneɛma wei ɛtuo bɛtwa? Kwame, ebiew Ha adwene. Issues sisi a, punishment no yɛsesɛm, yɛhwɛ mu, yɛ punish bi gye bi, ebi deɛ ba ntɛm na ebi deɛ delay. Kwame, nyɛ partiality a ɛyin na wote bi. Edelay kura sɛ ba. Dabi, woba saa de biara, Kwame, suspect ayɛ sɛ wɔbɔ korɔ no na wagyae. Wopia nwummerɛ sɛ ekim kɔtɔ aduane, obi hu a ɔso wokɔ wi adeɛ ɛnso ne wagyae korɔ no. Saa mu. Genuinely ne wagyae, ɛnso so no nipa ehu sɛ wagyae da ebi na ɛfifoɔ no yɛ no. Kwame, me se meka bio sɛ wɔbɔ korɔ no na wogyae a, obi nim sɛ ɔyɛ korɔmfoɔ na wogyae a, ɛduru anwummerɛ yɛ a bɛyɛ 10 hɔ, 11 hɔ kɔ no, amanfoɔ ada no. Wopie koraa sɛ ɔkɔtɔ paano bi abɛwe a, Nkurɔfoɔ yam obi hyehye ho a onim sɛ kai a tam aso, akoa no pie. Ɛnso so na bia genuinely wokɔtɔ aduane abɛdi, but the way a yɛsi ataage wo nti no, woyɛ den ɛmpepa. Nti ɛfefoɔ deɛ no a wɔka no, Kwame, bi na wɔyɛ no. Nti no wobɛyɛ adeɛ a ɛnyɛ no saa de bia ɛnyɛ yɛka wo ntie, de bia ɛnyɛ yɛka wo ntie. Nti ade a wobɛyɛ adeɛ genuinely no koraa no, ɛnsesa hwee because yɛnim sɛ saa na woteɛ. And wɔn mu deɛ no ɛnyɛ genuinely because ɔmo nsesan. Sɛ ɔmo asesa a, anka saa baabi a ɛbɛduru, Kwame, ne kwasi ɛbɛdu hɔ. Ade nti saa issue wei baeɛ no, saa week na Kwame, Monday, Tuesday, Wednesday, because na Friday ne nyinam sɛ holiday. Kwame, wei ɛyɛ issue bɛyɛ ɛbɛtumi atake a whole week ame abɔ Premier League awie ansa de verdict aba abɔnten. Nti sɛ sɛ deɛ ɔmo de abɛyɛ, yɛnyɛ ne dɛn? Ɔmo de abɛyɛ sɛ yɛnyɛ ne dɛn? Ɔmo ma wahu sɛ mo pɛ. Ɔmo ma wɔn ɔmo verdict na ba. Yɛbɔ league awie, yɛhu baabi ade na bɛkɔ afe na wobɛka wode wei ba. Hey. Ɛyɛ. Oh, Why? Afrankolo. Ah. Eh, serious o. Ɛno yɛ kasa bɛyɛ no. Ɔpɛ ni sie na o ti bɛ kan se bi afa wo ɔpɛ na fan kɔlɔ na kasa bɛ mi. Ebi atɛ hospital for na develop. Yo, mate atakora maame mmerɛ hɔ yɛ na afra.